ene ya hemfo okasa ye mu mira o se obi a wode besi bia no mecha dom adan ede na aba Asantehene abre yewra se ye gya borso abre ye jai bibia bono ye gya bibia bosatene so musuro mbididie moamoa nya hemfo amanhene na adikrofo ani abrepom omo na edidie nso ye jai abo Asantehene so But maka so mo jai abo no so a asie na what rather say obi etu galamsey Asantehene che ho ye etu galamsey wa bra betu yi ano yi ano na Asantehene na kasa e ja morso Nana e ja morso na fa no ba aje na kwa Nana say ye jai Asantehene so na amanhene ne adikrofo edidi ani abrepofo edidi ana o maka o manu atum na aduane na ye o mafrum menti no o magyae ani enwune man ho ahemfo na enwune o mo ye nwune man ho ye nwune man ho na se wadwire man ho a mampo hene ye ka odwo ohene a o manhene ye odwo ni man ho na mampo hene nyamisha mamsoma na mampo hene nyamisha yasi abai krata olukati abasa mini abani hwe mi hia hwe mfam what is mampo hene to go da tinai se galamsey no ayetu no ebi ko anya aban bia na eye bia hu aban na ye nya pasase Timono amoye nsase wurafo no. That's right. That's all betra makurom. Ohene so onim nyansa. Na odwene. Na odwene ma ho. Adwempa wo tiri. Na odwene ma ho a. Wodu kurom betu galamsey. Ohene nim nyansa. Wonim nyansa. Sama mpo hena. Omiye ntu galamsey. Aba. Basa aban krata na eja. Na ndio mampo hena nya ba krata reko. Ana wa krata reko. Aban hwan. Aban bay aban hwan. Busa. No. Ene de ye ni abre. Sannu ade ehuna, ene de ye ni abre. Sannu ane atia ene de ye ti. Na me kam ohiri bi ate. Galamsey fo. Ahemfo galamsey. Yase galamsey wo ayi what say? Abavi or say. Jubilee House. Ahemfo. Muna mo support wo hene. Muna mo support galamsey. Asante ahemfo na support. I saw no support here. Asante ahemfo. O hene biala kuro to galamsey na support here. Na baba hene wa support. To me. Wo muntimi mfa nhye aban se. O fa ya ban. Wadu frupa no wasisie ene wonyam brasam na ode ye. Ahemfo no. Yes. Amanhenefo. Amanhene adikrofo abreponfo obi etu galamsey wo kurom bia. Mo ye du frupa. Wo ye du frupa. Na wo nwine ma ho. Wo ye mamoni. Ohini biala woje galamsey etra so ye manhene wo ye sabe sate brepo bia wonim nyansa. Mamba maka momo to magimi. Wonye sika wodi watokati na obi tu kurom otonsu obre. Wo hini ani se. Asema okan mu oduro. Mesi obia wo mesi me tso sabio. Wo hini bi oba cha yu se tu galamsey ni kurom na ba hye do aba hye. Aba ma hye oba hye obeka che owura. Me busa hemfo no. Saban hye Asantehene asasene dia wan interest for you. No be okasa e de no obebusa Asantehene. Se na we na ba. No, omunya obabi a tie no omunya bibi free mu nti no omoye. Aba. Wanye bukura se ban contract. Yaman Wa hene benya contract. Ayifu pure contract.
O galamsey dum. Oh wow. Ehi fu bi e fu so. Ya no ye didie ya nwini ye ma ho. Ye nwina satema ho. This kakro ba ma o ni contract o ba ma nti. Na o man bo na ati. No oni age. Go wo sika che o man nti. No oni age. Nana America pa yabaka. I am for no contract. Me him for contract more. Hey. Na asadia. Mama hunati. Na me mama na nati asese. Ene me manu kubio. O ma euro say to tunkubio. Me manu ko. Efiri na edeko. Fi ne. Due ya me ne mo kasa yi. Me manu ko. Akon me ko. Wo na ya HENE hina. Bejira ho. Ye bo mena e ma wo. Me no de ne ho ade. Me ana be ne bibia. Me ba ko ama. Na mo musa sa me ene duam no kasa yi. Madi 85 years. 11 April na mnya. Ghana beto me. Ghana ebaha beto me. Ze kada ka Ghana beto. Ade ye. Kamenya Ghana ni ho. Be go ko say. Yes right. Ghana beto ni ye. Na mama matra ho sika fi amanyanti. Mo de sade ne nan mo form. E masada.